pon ade bi esu bi yusu pon no e de ma no obrempon oso suku pon onyankopon kurupon ni nyina ade bi e de pon e be ba be ka ho bi e wa kan kasem no na kyese ade no ye kese tie ne yesua ani obetumi akase to pon a ene na kyese tunumu no kuku no na se to oso enso de opa wo de ade bi esu bi ade wa fa pon ka ho wo school fees hyede mo na toto abo ba park so eti ade bi esu bi ade opa wan kasa fa pon ni bi so ene to pon wo hwewa pon wo ni nyina wo de pon ni nya be ka ho pe na hwewa no bedem na kyese ne hwewa so na se wa ye pon enti akan kasem na ade bi e de pon e be ka ho bi na se ade no eso hyene so enne abraboma futu aye bedi nkomo ne se tono kore na enton atro edosu e wo wiase enani pa enka no kore na mobile phone yi be ka ho die eno kora na abese wiase mu ne nyina asofo odi tro adrava fo odi tro asone me edi tro ehimfo di tro judges di tro apolisifoɔ di tro enkwada di tro panifoɔ di tro embenewe di tro enkokrafoɔ di tro kyese wo bia da ne tro etro nso ye bone o kanyankopɔn ne niema ayo se na chiwade na wo se atro eni etranton ne atro tro tachirema kanu kre mobile phone no de e na abekua wiwie yen wo gina ha pa osofo wote ho o awa solid down no anya ko osgovi ave na mbe frifie aya minim seru de omu fi se anya bone a papa ege wa ha bi obekere mase se die enti na nipa nka no kre yesi to no kre na mementon eti moma yemfa no kre enya adwuma Ghana obi anka no kre sisi entro nkoa na wan sha entro be mu akos Pinterest road wo bra wo nye wadwen so obeko se maka kire oda obi a osofo bi o won kokko ena ne sofo pani sofo keto na ne sofo pani aka kire ne se o kina me nu obeko akoka asem bi o si yo se papa sofo keto na ye na dwen se wonko awia 2 o'clock ne yiri be ofufu ama na dinti sofo pani ni friend so time na so na nka me fra me akos oh so for no me no kase wi na me bra frame wakra se me mra me yade ma no so for ketwa na etwa of penny intro no na so penny so uti wo o se me wabo so kan wo beba tambe o se ne ya na me bo so ene ya dru Pinterest road na ko me branch pastor no ho no jama ade e won ho na fa bre me wo nkokwo so wo nkran to se giade o Pinterest road so for yiri kodi dwa ba ya papa wi akete ni shirt sen ne kon won ni bu nsa papa wo kwan o se me kon kra ko ye die Sompa 93.1 o se so penny frame na me share da ka che ne se me wakra nti o se me nya de Pinterest road emre no entronti o ko Pinterest road awia wo bra wo nya wadwe so betu kwan na ye de tete ye ma obehwe me o se ka che nse mini ho e so na ma me ne tedem ho akra ne benyi no de ntro no ba akra ne benyi kra na kro o se nyame a mumma yemfa no kredie enkyekere ye ho na yemfa ntete ye ma na anya saa na sese ya na yebekwa obi edi tro obi enka no kre ne dia wo me yeda achi hu ye ma eda achi hu tono kre na menton mam se wa ohini ni medase atro de nyamini ni penni o musi ewiase nyina na atro ewo nenso ye bibiri mu ha ene ye Ghana ha yi diverse chese enipa no kra no wo a wo ka no kra se metiwe no we in pabone town ye chiru chese ewo se ye force wo ase enipa ne force wo se twantro ya force nipa me ne twantro to the extent say asofo no ekra no yenye force o muso mu ntwa ya tro me kan se mre bi e twem somewhere here papa wa hwe me ko asori bi no sofo bi ye teachings bi me remfida wo se wa kwa asori bi akwa kasa wo ho wo kotena ne ke makọ na lady bi aba wo ba ya chinchina papa wa hwe mfiri me ho papa wa ye o si sister
say me unshi there be o can me percent and can me one de no say no oh kunu was say there be no say and you catch him so pe kunu and can't him so wo pa wo ade na mo ha dwen sa mo na mo mani pa twantro eti ye kurei Any man. na ye bibibi na so atro ne doso me de me tiwe se asem ne ye blue a me ka atro ade no just say enforce so person twantro because ya na me hwa ade bi say me twantro nchire nipa na say nyame uchi si wana ubehunu said ye sika no kore because nipa no wo twantro akere no ono ne gi glory na nyame te heaven ho ne buafu eti why don't you say that enokra no truth no na nipa no bufu kra na you've said your story enti mi mom de mi woni say say yesua no kware ka me sremu a me nuane me maame mo enne maame fu twantro ade anya ne dia cross me dia wo twantro no age ade no de ama woni ne ma chese anya ne dia wo chimu saje na ne manyina so dia tire chese nipa ne do atoro eno sen no kware no ye wie nso ade ehu ya sa kwotena sole dem ni etiem ye shira no asafu I don't know which god ya ni etwa no enra me se me koto emu Menis of Mammy Ketra, Sompa Ketras of Mammy, Yakoto. Na nipa ni yi konko no chere yi konko ni pe chere ya na mse sister. Ti konko we na wo de betwa mo no. No sere na mse edru kwasi adanso a mo be kwa sorry. Eti sa wotimu se ye che konko no mu mienu. Interesting. O sister, se de aye ne de e mo no ne body. Ncha anye science na mse ya rahosem yenkwe. Mami to aso eti menua de me ka nyina ne se misra mo Ghana man moma ye nya ye atro ketre mane kakra na ye nsuro nyame kakra because nyame na chiwade ne atro moma ye nka mimi tuoi wo ye hwan meka de me ka na chiro because me no minim de mi lose every wo nchen so no enti moma yensua no kware ne kakra ne ye ma no mo usua yen the more na ye twantro no me so ni me kasa na twantro ba kwa me say hang on me du be gina ho na me du gina wo wie na me discipline wo wan hwan wo me say me ba wo be dwane enti moma yensua no kware ka edase omra samoa yo ayene me dase enche ati fo ne ahefo mo no kware na samoa de abande na ode na efitete na ntro ne konkonsa no nti minim se wiai nipa bi bese sande ade obetie ne bese sande a ebebo no ko so ne Ghana ha no ntro na ama nipa bi anya sika nti ama obi esua oye ntro bebe ntro na ama nipa bi anya sika ya sofofo ni ade ebinom sa na ebeka no obu o wa telephone no unsa abrofo no de buy mobile no handy short ase wo di nti o me de buy abrofo de say over for business short ya ne ye hu ekwan ye fa so ye no ye ne de ne ye tro di de bia meka ope oba na nya number wa wi adwuma nim half ko se first na between na so mani pan man ma ne ko short ase say de ope oba ma me fa number ma me we share money because no ajo number o phone no abobo number no de flash no nti ama ewiase no aye keto abi aye de e wo kwan bi so na oheni ne kra nkontompo asema wo kana den se wo so to mpata mu efie wadwumam na so de ohu bibia wo beka wan hwe adwumam ofo nyina no unya ba kokora ma ne support eje de ono empe nkontompo na no be de ne wanya ededam yekure mu ededam hwe ba bia ewo se okọ asore de mu a omo pe ntrotwa edo so che omo mpe ne kweka ukọ adwuma mu a omo pe ntrotwa edo so che omo mpe ne kweka because we ya wadwen se bia opeso ka ne krade bia ekoso ne nye opa ne nipa ne nkodwene ho ono abesa fa wachi akoka asem bia to so se nipa so mesese itama ne kweka na eden hwe ukọ koto omo mu gina dakam wo mu kodi asem ana kodi ye fensai adanse dodo na ye ketase sha ye de ama wo mu obu asem go ni mu we machi yenya sha no man ye hu bi na ya na de ha me na ye me japan se ma me fu na papa fu mpanimfu omumie mpani no adu su asesa nka mo kan kure na mo boni nyina mo se boniface because ba bia wanyina dri ede bebiem
ɛna wo pa oh wo papa panimu maame panimu wo ko gina dakam ne wo twantro ade we me dia me ne mikro na ye eso wonte da wo ba na ba ma wa ni bibia dada so se me ne mikro na ye ene me ma efie so kwa yesi ye kwa no so kwa na maame ebusa se wo dan wo nuku ne se wo dan ne wo hinfa kwa na wo si me ni dan na me ku kwa ha dan wo ba bi na ma e dan 24 edu ku ama ba akokra so na de pese kan nya ne se ena wie no de ye kan kwa ye obi ahiu obi ti ba be se mo de mumu me se entro na amaga na nipa bi anya sika ade ne wo hu hwe nipa na wo ba no woni nipa bi ahyehyɛ ho maame ye frɛ wo sɛ nkomo na oni dunya wo da speaker but hu ye maame ni ma sɛ bɔ mo nkro nketua mo oni hwe nkomo a odi bia no wono de oka bia no ɛkɔ saa sɔfo no ho edu ko du ho na de ho na udi ya ukɔ ya no ahyɛ nko ebi mpo de true color na hyɛ nko no wɔfrɛ true color no onya wudi ya ba ya no de bɛhyɛ na sɛbe papa ege mo ma bɛtena sɛ ka anokure no obi anti o maame nka sɛm kyerɛ sɛ papa yi wajira ni tirimi se bro no chema abɛde na etie maame nka sɛm min kyerɛ wo sɛ ye wa sofofuo bi a mo ye kuku da mo nhya nkom opa man me crusade wa hwe onya ni pattern kra e wa se ka no kre no me na me ka kyerɛ ni papa wa hwe ye wonya ni pattern e wa se ablante preach out so na me hwe ayi bi sofo na epia ni pani enne asofofuo mo bo ya opese o tehwe o tehwe na ye dan ai ese sofo no wona mo me ko ye ni coach sa me tehwe ya wo so twema sa o mo no nipa enko so ena kura po de mutimi do mo nan si akire se no ma wo na da fom because one to fom me kam no mienu ba ko be wu ba be ku ba ko enti no de ama wiase aye den ba ko pa ni se asama no hini ni wu kan se wo kwa akotom emo ne se one cup ni ese one cup no heda ko cha ba bi de ebo ahwehwe to ma na pushi aba oso na kwata so de was me yakom che me comment me fro be pona twa mountain ade bia we wo kwa ba asa be botwo ye wono ma bi wo wiase a de ekono me se atoro e na ese edi wiase ne ye ne ga na hakra body atoro ne de ma se ne ebo nsan wo wuti wiase wa ntwa ntoro wa ga na wo boa na wo so be ka no kra wadwuma be bo mu no am fansia papa eagle osakoto ya tro e na sole mama mu di ntro papa wa hu hwe wo me ho force kan bibi enu ti de ohun osofo ka no kra ne memese ye nan de odi tro na so dan no ayema papa asemi okay ya chia atifo nyina ana aseme da ho maame ba ko a ohine ni wabia tumpa no ha ya friend mama Christy yeah or tafuishi so Chris dad fashion and decor one in kola me ba no mabia tumpa okay ya chia madeshia omutie so mpa die na afi mamemra asema ohine ni abisa me so about nokredie ani hwe asem bi wo Ecclesiastes chapter 10 verse 16 was it woe unto you O land whose king is a child was it due o man ya ohene ya abofra o man ya ohene ya o ka ohene o ka leadership unsese ya ne the number one leadership of this country is here na aba be dia so for nsem eba ye can say practically and I say o de ko efom a enkrofo mu di nipa ni mankasa no e ya sofo mo so na mo de atoro de animu because society ni nyina akwa sorry enti yen na ye lead society no ntwa na obi akwa sorry omo no o de kompo na akosofo se ma me hwotwo no say papa de ebo mi minim marakas na me twe ho de me ko fe wa ye dai asofo yi ni nyina aso ye say o hwa ho ye ka leadership ho asem baby a tibia duru sisi ye yo ye free baby ni aba be duru ha first ni say na society ni tie na leadership bi wo ha na ye ba beto ye nkrofo bi na say ye maame no bi a ho na ye suro omo odi ntro na say wo ya ade na nya no bi sa wa wo be ka no kre nti o hwa me kra say bebe 90s na 96 94 na me nyini kakra no hwe me na otime de dokono si ni fie anim ne yakofu so obeba na dokono na sa obepija bo no ampa ne scan chassis yehubi o se no de chassis ye wiase ko so now sa system we nyina abako adenti papa ige wakai masem
adenti ne yaduru baabi yaduru aha na me kasa na any time bia na metai kan sofo ho ase ma sofo ya na nkrofo bre ntimase ye ne lead society no te se de bre bi no konfo no chene chigale mo no o na de kura leadership power no ene ahemfo enti ebra religion ne bae ne church ne bae no e na ahemfo ne nyina se de etumi aba be hye mo ase enti wo hina oba no aba betena se no no nso tie nyankopon se wo sofo na wo kire ne kwan enti se ya ba be duru ba bi afa de wutimi se oman no ebra afa de asore na doso wo ba bia no femum afa na wo hu ade friend kristo so mo man yemo a na wo se wutimi se leadership no se se bi so mo ensem asofo a meka ho bi no say na mo lead church na se mo lead society no ayadane atrosa en toro kire se listen ono sofo na nkasa krampo no the way sofo na nkasa krampo no bebre din toro so asole mpanimfo kire se abrante ba ko ja asore wo se me utwa mti kura me nko asole adan a asole kese ba ko me mo ni the whole sofo pani no ne yeso on koto cement ye hia 50 bags no actually 100 bags receipt any asole o ma na ye de ese car committee ho afo no asole car na se fa ko magazine no ni magazine fo na koya kwai no chese enti asam ye kobra wo so mpafio na ja mo amuso kwadu mu kra enum edi ni yeso de abrede wo me dia me etiri nyina tutu asam no sonso ho Bible say where there is no leadership no there's a distraction me minim say nyesi na Ghana tie na enam nkrofo bi leadership kakra so na yes senke enti say aba beduru ba bi na say leadership na ba be kura asofo ye na society ni nyina obi akwa asole obi awa asole ena asole no so na ye kire nyansa ene kwanti na Bible Fred the church no the light of the world we are say high kire say the light of the world na kire say ye na ye kire we are say kwan ti we are say ni dai so enti me no me de bia me di blame ne kese be kopa ye the church no ana asofo ne say ye nya feli kese pa efiri ho na ye de aba society no o man na ye timo no so say me o message bi am prepare ne say the failure of a shepherd is not justification to any sinner osofo hwe ase a anaso ofoma enye bimbo ni fama de bonye ne bia efiri say wo ahonim ye na nanom krompa na Bible ma o ma ben so no Bible say yakopon bobu o maten enti me no o kasa sisi e de an so wo ahonim utie me sisi a ensese sofo ne kachiro say men din tro nkyere wo yere efiri say wo ma omo hwe me da se sofo mi jawa ensem ne do so abusuafo papa eagle osa koto onyame dinimdie ene hunumu abrantie yi wodi adue no na papa eagle was 90s na wunyina 90s na wona wosen ya papa eagle so em so ho na efa nyi kakra be 96 na no that time 96 them say be 11 and 12 wanyi 96 wanyi ya na wade na ya ise wona mo wa chesting no chesting wa wade na de bia be chest sa kofia no akoda kwa abrantie sei no akono baba obi an hu twamfa no man enye me ba ya grace ma me wata na adwene nyanka me ye no ho ade ma ebusuafo yankanfo J Frank Company Limited in Famman wate enie ma papa nyina dwosuo simadunum ye be ye J Frank Company no adwuma efeje wa ebe boso amaye na enya nuru ho enti ebre no so a efeje wa ene ye beba be bonkomo e de afa papa J Frank Company ne ma papa awiye brei wo de abrayen ene ho afia wo ho te sei of ma me na me adome ho ye pa ene J Frank o se e de be na wo dwusuo of my medicine medical chia some petty fo nyina J Frank Company Limited company kesi a we contractor usi fie na ope niema hodo e de siesie wagya ya Bekanfo J Frank Company Limited na dia ma fi se omo down so BBM ope jacuzzi bar taps water closet shower boats cabinet basin bathroom mirrors bathroom accessories dia ese wasi dan na wie de adwa ye niema ne die enfa wani nche ba bia so de wani meche J Frank Company na ebo no so da form ai na o manim so te enti se usika kra mpo no se uni sika ni nyina na okona ne om ye nhyehyɛ ya obetimi etwetwa ne kakra se de ebe ya ho beti an ha nti no mesi obi bia se wasi udan na se efi a otim no se jaye ne ho nkoyie aye brown water closet ni nyina aye brown na se eho enye se de open no on se tutuni nyina na ko J Frank ai because efie de usi fie mu na se wagya aye enhye nkran a wakasa kran ho nto
adwae bi wɔ no ma wura hɔ no na ho nyinaa nyenya nti no yɛbɛsrɛ sɛ wagyae hɔ no no ɛho nkɔ yie nneɛma nkɔ yie ogya cruising bath no sɛ ayɛ dada na sɛ wɔpɛ foforɔ a foni kyɛ mu ɛwɔ J-Fan Company Limited no machi akwan so nyɛ yɛra kwan opo machi akwan mu kuma si adum adjacent railway police station wa na je so railway police station online ba ko so mo online ba ko so ɛna afie so pɛ sɛ wo ne omo edin kita ho abɛfrɛ mo ɛwɔ 0244 17 85 0244 17 85 yo ba ko aseda house nchen ho Pacific Bank oni ne di animhwe anti bo amosi dan na mo pese mo ni J-Fan edi dwane nyina no mo betimi akọ na makọ akọje sa enema papa ibi matususu I do 15 million pacho me gusunti J-Frank Mr. No one manim o kwa ono be nhihye kakrakra the first na obi dware a wose ne ho keka no na de ko ne etwa ne to ne e no mu re say ye adwaye no honye emwa no ho nti bomode ama papa J-Frank sisi ho no kama ma abusuafo ye be di ka kwa ma no so na ne topic no a ye be kan wasem ni ni edie na ma ne sesei enipa chin e wasode mu saa edie na ma enipa chin e wasode titru ne ma wo ba be sode anopa fitidwuada e ba kopem efiada no okura wayere difre be yenu because asofo bia wa ko ye ne akwankyera wo kogeye edie na asie ya yenya tontena so entra ya safo mu me SD ni metra masafo mu abompaye me ye baptist ni metra masafo mu abompaye me ye presbyni na ye nam ti se enwan a ye ni hwesofo ye nam ye ntra se ye bekiri solimu sabat ya bra pono so de ye sesa baby ejina na ejina ene sa topic we se wantie bia e be ha me papa ye ntwe wonye commercials ne ma enko computer so adwadi mra na fei ye mfa nkomobo no emra me hyehyɛ so emfa emamu. Let's get ready to My name is Kwesinyantich. Ye bana ya ba beto so enso ede amamu. Yanko computer so adwadi mra. And then kwa majority emprena na J-Fan Company wama jaya ya kono san ebe ye den ene jarea ye mi J-Fan Company Limited say jacuzzi bar wash hands basin bathroom mirror water closet bathroom cabinet any nieme pia sisi jare any J-Fan Company Limited eye papa na ne po ne so dafo ye ne no watidwa no wache ye wo komase adu ye ne railway police station ene wo line baako so ye sign so be Pacific Bank aseda house nche mo amo pa ne dudu amo atu ene baako eye amo frey 0244 178 585 J-Fan Company Limited e jaye ne jade ne amadi ye ni sasofo oh man ya woman oh man ya mama Kenyi baby ako Abusia medinde nana ya obo amalibia boga yenhia memenda wei ene memenda bia anopa no nsiampa mu kosi no nkron Ghana fapem dwumedie so begiri pa se Ghana ni bia pene maye ano nti se oye teacher ni oye driver ni oye nsamtwani oye sofo oye imam fawaso na wei so mfa ne sekan ne hwese ye bekyekire ye my Ghana yenhia Ghana fapem dwumedie so memenda no pa bia no nsiampa mu 6:30 ekosi no nkron ewo Sompa 93.1 FM na omayi beya ifriyenia Ago when na wo ho eno boachiwa na abedru no me doba say the 2M Express ama wo na entientia ofie 2M Express ama kwentu aya kono omudi omumreso omuka ne so de emo no chiao hwese me ba na mefunadum na sumenya baby charge ne wo ka ne mu Ampao 2M Express wo mo qualified and competent drivers wo ma ye adwuma na che na sane wo kasa nipa ho kra no e ma onya hotoso wo mo adwuma yem na ansa na wo de ka besi kwan so no ma hunu se chimato bia ni ho 2M Express wo mo ye adwuma kwa Accra Takrade Kumasi
Sunyane, Cape Coast, any baby bebree. Nyumakuo, schools, and I'm sorry I'm more excursion. One more bus papa, one de mahain, Monso Amokoto. Pass will be now de money. Make a foot 2 MS Press Amo Bibia. Fred 0280 002 020. Abusiafo Miza eni mizo nugu swada wejama so ayenum bie. Miza no eni ejai. Eye energy drinker yedi abedwama iso anu so no de na jinsi na ewom ni tie mema ne hyere metu hyele dankam beri dankam ba ma womu no ma womu gira so se kire ade a eya se wo ne wo yere makra se mo ko tachima wudu ofenso a tim kagya wo na wo da we ye do ato fam a ye twe ase eya papa na mema se bi edura na jo omomo e homode no oda no wada bia kenye ya ono a ona ono so a oma ho na ode antebo ame anti ne aduro ndi agire wo boa me anti diabetes aduro me num nti unum se ne agire wo boa me papa ye moa wo baji mizanom na ho nye den na watumi awoso me sanse ye wadwuma na jai se wudidi wia wuti akonwam na dua se usim akosua fato amamwesese so mpafo boro no bo akosua fato amamwesese wo mu yi by the fireside papa wo hyebufuo pa bomo den na beji mizanu binom na honye den se akwaban wo suru pila wo suru agya yesi be ma de sei anye bibia sei na yesi dia ade mizo emuodu ye wo mango ye wo miss fruit nu nyina wo ho a enkoda no bi mpanifo no bi mam no bi asofo no bi emoro etia no so no bi a eboa na fe abarativo bitters no so ene ejai wonu ma ti wanu ma utumi didi ema atweafu wafu ayekuntai eno de ne de mema mpekora wafu bugu so a wom so mo yadwuma no a wom bre enu nti bomoden se oba ba gye no bi so anom na atumi atwe wafuru na srade eku no ama wo so ayo besi ma ho atwa kama e de ama oba so mpa ha enye nakra na se oba frɛ 0246 270 221 0246 270 221 na wahu onse niema ede ye ne ede aba no guarana grapefruit na fe green tea na ginseng de sem wamu nim na ose ma ube ma no ho no eye den ah humachi pa wasole so okodwo so na achebo sachos a day ne fe ne nakono now the old bear masole humachi kodwo so flat oba so kodwo so flat eno ene say ebusia yemi a omani tum first 15 minutes tono kura no menton yesua yodrum ene ade bi ye pon a ye ma wahunu se eso a ye de pon ka ho 0551931931 0548931931 hello so mama mpacho mama yeah ewuraba mama moni eduma ya wa bega foni na amrasa mpacho mi de milia me fefi so ame heya ma so trust my friend na me tie mo station back akwala wo no ma mi awie je jes na no ya kwotena nkan watimi esia be she be madam so ma me message say enko fuck it na no yeah ama asem na koda police woni mama chesa ye deja me fra mi tie na me ra ho say oh obi ba wa wi school say body be oni be ma shedem no be she be ma ho no na wo send ne ma me messages akwala sister Mila anya akwala na asabi be ma na di ni turu mama ne to papa yeah enti atro ne ye hwe ye amani je fi kura rade ne munye ye da se be ma di turu man turu papa wa amani je fi kura tro akwake to atumi e ka kire ne mama hello say I kidnap me but you didn't baby akase free never saw the so plan na you really need the more kind of and our life plan ko die ni our life plan and I show our life plan to your warrior after them about the block no ba so ba ka ni so ko ni ko ni na ba so ba ni ni the our bible so get ya ba so warrior we are one of branch and the work of ingredients and I'm not one year plan you problem this hello
Madam, good afternoon. Good afternoon. Eh, na me ma ya di o ma wura mu pa. Odi ba bi akase fi. Wait the pacho me pay Liberty Conference for Momo number me pacho. Yeah. Yo, ye be pay. We dey kwaso atie show no why ye be pa ma. Pacho say. Kwaso atie show no ye be pa ma why? Pacho me strawa me yele this year. Oda Roma, kwaso atie show no ye be pe ni aboba ma. Mate. Why? Mani how cry be pa ma osisia. Yo, yeah, that's it. Akoso manu atamu pe Liberty Conference number no mama. Hello. So for mama. Yeah, Jo. Let me say. Adumo. Omo asa waji ni konwa. Ah. And you me chiana. Original. Hey. Oyibo national. So for mama. Ayo, yankwe. So for mama no crack die. Ni nyina afi ye panyifo no. Se ope president ana ope MPD dia. Obeba no abeda da ye. Na me ba na ye se mama mu. So nya konya ni pe. Na oni se ya jemu ye me na wa yi ni. MP ye be ma ni kase dia ni bro no nko ye kwan wo ho. Ube hu se wa kota baby. Kwan na ye so ye kura onye o. Wa kota baby no dia akotu ko se wa ye kwan no. Ebe de na no kwedi e ko so wo man mu a. O man mu asopofo intro fa na radio station for ni bi so intro na na mo di ye adwuma. Iso for mane oni nya ni ye adwuma. Ye da se papa oyibo. Hello. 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 Good afternoon. Good afternoon. Udi baby akase free. Tell me aduma ko baby. Yo, Mr. Yo, oja yenkwe. So the mushe program as na mo ka asofo asem. Asofo no ya tonofo. Because some of them in cancer. And then asem no nye nokore. Na osi nyakopo na katro. Owo mo shen ko we lokore se nyame na katro. Enko she form share Christos Masano. Onyankopon ko hyeda aponte na do do me adwuma ene nyame na do mo ye adwuma so omo yakofo osofo do kire kwan sai uyi musu sai e ka sofo ne na ebo man no we ya kokosafo pa nti de tia no yo ya da say hello me pacho Liberty Conference number no wa mo am penini okay hello. No, Good evening, baby. I can say free. You can say free. You Eda, I no. About the Russian, it's a correct to make kind of it. No one saw it there. Dear Crown, the Yankee. The cookie said, what you are giving now? And I said, the Caribbean. And no more of them. Yeah, so them are dressing up to Moscow. It came over. I didn't to make kind of it. Have you Yame makwa ma unko enti ta topic we na nshira mo fa na onko so na vision o de my man na me nshira wa yo yeah that's sebebre number no Liberty Conference number no 0249 640 993 0249 640 993 0249 640 993. Hello. Yeah, hello. Good evening. Yeah, Joe. Good evening. Good evening, my dear. Oh, the voice. Let me tell you what your voice here. You made the house. And then so you but your sweet, and so a binom. Eba so me omo hene papa che say I dia wa kwa so kwa da no so fa ka bibia che na dia so ya dia so the corona ba no so me omo hene abibia mo pe bibia ti and also so ka yo na che se mo a sore manoa no mama sofo na dane akonkonsafo sofo nya na dwen so obehye nkom setere asore ba se wo sofo hye me nkom na ye di akire ye di besi ya okay yem fa last caller. Hello. Na me chiamu. Ya joso. E femu don berima. Yo. Na kasa na mudi ka ka di ka no na me chiri. Yo di mo no ho.
diumu ye kasa ba di yo ni so so a ase be ka se koyo diumu a na ko ba bia enye ndi yo diumu de ka kire wa papa bia nka ho yo diumu de papa bia pen bia nkini ka se papa kan yo diumu na so ya ka se ma untino yes you de me nyo yo diumu ye tete wo tiko ko se piepie wo tiko a chese koye sa na kasa nte yo no diumu no chese ko yo no ya tu de me nyo an ko na be share di sa na mumu asofo de na ka no di wo ni se me ameka se me reven but di wo ni se ebinum ayira no ma bebiri obi wa yese obenya na no aduane edim papa ba wo mo ye papa na mo ye mo dini na wo mo so na ma ndi mo achi me ma bie tv braham ye osie no mo so nka papa fo no ye di ye papa no papa chi am ye re me kan kure panti me paso dem kura ya pam me obi frem aso dem ka je se no kura kwenti ye ma wo piche ma enti ya mo me nche papa no to no kure no kanoti de me ka yo di mo na me ka yo di mo yo no paso de nya sem papa ye da se abusuafo ye de Nkomo no ebe hye so de amenne pechin e won twetwede sa ye beka enkwaje asem a kire nipa ne adwensa krasem a kire nipa ma oba ate ase se eye se me oba me bu mi kun se me oba me bre me ho asema me ankasa me kun no eno de ba se da bi ma me woyere na me fa nkogu nkwa mu manini ma me semena na me fa nkodware ma bibi na me fa nkwa hyemase no ne me meda no wonka ho eno nti ye nam saa ne ye chin enso kese amane amehu na me oba makatachi okosunsun sori nanso nka me ma de nka nyom de sunsun sori so na obeduru oba nkatachi ne nasisi fam ene wo bo ne sem se ta wonam saa se de ne ma yira osofo ege papa wo ye sofo nti wo na me de wo be frasi pa ede na ma ne nipa enam bebre saa no a ye gye akwankyere nko a na ye nam no ohine ne medase asem a wabɔ so sisi ya asem kɛse yɛfa wiase nyinaa ho ɛfiri sɛ ba spiritual issues a wiase nyinaa yɛ ɔmo concern ɛna deɛ kɔfa kyinkyin bɛ nyinaa yɛ some nightmares and some strange dreams and some challenges bi ɛboro nipa adwen so ɛno nti na me nam ɛna ma nipa that is sɛ obi ɔbɛkɔ baabi sɛ mekɔ osofo hobia na chese okakọ spiritual support nyesa mo nti na mani pako anti asem na ye ka no ye beka Ghana asem de ba de mesem chene se ewiase nyina obia pe se onya ahobambo na afi na adwene mo da ho na ne bibia we bia koso bato ba Africa ha no a ye de no tumi se ya ma na bro so na sa question na obi se e den pan nti na ma na basa no onyankopon wo ho anu yi a wa se de nya abotra kirikiri ma se a kire very simple as ye ka se ye ka ho asema hwe problem we ne kofa bai ene ne fare ba ne nyina so eda so gina the leadership of the church asole no tio okay Jeremiah chapter 3 verse 15 and 16 wo se ye beba se enane mo no mema mo ahwefo a obeyene mo tenene ehunhumu ni nimdie mu so mema mo ahwefo a obeyene mo enimdie ene tenene ni hunhumu mu nditi ye kasa wo ye sofo a o ba beyene nipa na ye kasa ye yene obi anya asem ketwa kire se nipa no nim hwe na wo na waba wo na ase a Nyankopon be fa so wide den a kire no atete no ne den tine Nyankopon ka se o de nipa no be ba ma asofo ayene wo mu efiri se Ephesians chapter 4 osase free 11 now de be 14 o kire mu se die ntia wafro obi aye osomafo obi aye odifo obi aye osempakafo obi aye okirefo ne se onfan kire na se onfan toto hotifo ni yie ema omunyini meduru Yesu Kristo maye ne nsusu de tebea so die ntia Nyankopon frɛ prophet die ntia frɛ pastor die ntia frɛ evangelist o ye prophet anyi wadwuma ne se o tena se ama akwankire anase obi ba won chen a no ho bibia ka che na ko ezenzi yesterday bible ya bon se eye generation mu nko na
obi also a prophet be anytime be so hu ade but it's not true nya de bia bible ma di for krampo no enye de bia no mu hu ade odi fo hu bibi ka no it's not mo su de mo ka si mu tra se kata mani ti ya hu ade obetimi nya kokodo betena radio so se oba menka wa se meka de wode ba ya kire nipa bia odi fo bi obeka sa asem ni bia oyale wa adwene mu and or a false prophet because it is not true. It can never can be possible. Ain't mean sit that say it's not true. By yanshe kiss bay. Emra omu papa dwan yira ya. Good. No mo ko hwe na koda na ka So I said okay. Ko odifo ne ho. Eno se bibi wo ho a wo se a yemfa nko odihunufo ne ho nko se bia ye kwan ya ye koi obehu bibi aka ntina onim se ba wo me so kodifo no obeka bibi a kire. That time na so ene na bofra ne ko no no mabɔ modern ye honam fam je sɛ omu ye nyina awie nti ba bia de na duro no ye hia sɛ nyankopɔn bɛbam na ne de asɛm ketekete bibia nipa na mistake kran mistake ono na aye no wo so wɔkɔ no akɔkɔpa kwankyere nti no prophet no a wɔkɔ ne nkyɛn no that time na nyankopɔn kra di kan ne na kasa sɛ ene mesom obi ama na ba wo nkyɛn na die nti o mɛba wo nkyɛn no mu dwan akɔyera nti on behwehwe o mu hu eno ne be ma third party a prophet sem beba mu no nti tete na nsa no be ko di fo nchen no wabɔ moden aye na afa mu die bia anye ye na na de ababa wasi adwama abom tale obi ku hu wasi osofo ye ne mama me ababa wasi so ye tufu ba bia wantie ɛna wodo nipadua na kyecha na afa de mema na wodo nipadua kyecha na afa obi empe afa fro obi emfa etobere bi oba na wa na emfa yusu a oba timi fafo no ofre be ma na be ma ne won ne se oba meto me afa de ono anka ono ade ko bedi nsumi ni tie this system anase ba bi oduru sisi ya no enya kwankyere na wohion abrabo no a yeguo no de wugu ye no afa enyini utwa enu nti na the book of Mika say ose meso awrade abufuhie Mika chapter 7 meso awrade abufuhie firi se ono na man ne bone ekopem so obeham me hama me onyankopon na wona ne nam no se wansua na akon yi ase oni nyankopon nam na o misbehave anyhow na we live life any how o kwa mane mu a onyankopon timi gya ma obre eduru sa bre ni mu a eno ntina David time a okofa obiri a na afei de ye penaku no a ono ankasa ne ba Absalom o dwane no abrante bia ne fene semen e try say obekese na say obepam na toto abo na David army commander friend Joab ese okwa bo na hwefo na David si wonyai omane uhurume omane di matem so no mawia na ebome no na de wo ye be mmeso ahwe awrade eso ahwe awrade a kira kwan nti wo ye bone a ho ese se ofam na wo hwe nyankopon na wo sere bone fache na wo sesa wa akwan na nyankopon humobo but right now na me no kasa zie no nipa na mistake na wono ankasa mistake na sunsunsun so aba no wasi kachiro di boy ni se bewie ne bone na kachiro tini ni se e bewie ne yedie Isaiah chapter 3 verse 10 so o di boy ni kachiro ni se bewie ne bone no e bewie ne se de na kwan de ete by generation we on fa plan bi antona brabo ho ababa wasi so a onim se empanatwen etimi lead obatu so many situations e betimi aguonim ase e betimi ase wo future be bodu akura ku ase obibia owurama da be this time plan bi no ono ane se me ya baba wa de echi a mercy so ne de kire se onam we sia no agye ne number ene ne musa plan bia na ho afọ nam no kodu mfimfin ba bi no okobọ fom sisi ya no start ene fie ye wu mitum efi ho ye nwale efi ho be wale otra obi store mu kro no ase se wu mienu anza no ma start kika sebe sankwase asem no se efi ha ye nwale se fie na wo ka no so sebe obi ti wa wanya wo ye bolege ono wati awale ase kama medical ne ya kan say medical ya wo kan ya de kura no obi wo kura onim ye ote sa busuan ni ma wale kama onso te wa wo kire say bantima ya bebi ana say asafo mame ya wafa kura ya bobo na fe de wakwa ba behwe ase a obedurum wona ma na fe oba na obi odifo bi ti radio so ene fi bi wa ye ntram wale bramem a okonso na obi za se sika say na adaban no adi kan jo me da se osofo ye besan ba omna samoa adenti na nani pe chinsa ni me da se ana de wi de o peso yo wi ase yie na ye mmobo mana we be wi ase so peso ye wi ase no ma ye kanya ase ni pa bi to wase a ka ho to ho so ti ase so muntie me de say ye de ye ka ye de betimi yo waso no ontie de ho ka kira safo ni on se asema na o de abaya na o de ye nche ye tiefo ni ye chi dodo mo no ni ma me fa we ntwam o sa time so ko asori bia
yenya na yede ye hokɔ sɔfo no sɛ ne de mese menhye nkɔ menhye na o di hye sɛ o sɛ ta me yam tuo me boma ai okay ne mehye ba me nsape wa o pese o hye bia mehye go fa 1 million beto na yedi mi kiki maka sɛ tete atempɔ ne yɛnkɔfa wo na wo ka asɛm bi sɛ wan ayi wo ka yi bi sɛ tete no so ne wan tete no mo tete na nyɛ ne nɛ ɛnɛ me si de Yesu Kristo ne napamfo bɛyɛ no obi ne obetuma yɛ bi dede na ɔmo yɛ ɔmo yɛnwene ho tie wotu a nipa da sɛ ne wankasa we should mind we should box edurumɛ bi ahụ ɛmo obi nka bibi nkyerɛ wo Nyankopɔn de ade ne ma yɛn adwen no de ma yɛn nye bibia na yɛsɛ ha Nyankopɔn wankasa onum tin da sɔfo sɛ family ne America bra wagimi wanum bi da na ade kɔ ɛde asansɛm no ɔmo no yɛpɛsɛ hu deɛ nti ama nipa ɛnte ne ho ase a ɔyɛ ne nam bebree ɛnte ho ase ne yɛ sɛ yɛni twɛn honhom twɛn honhom ne yɛni maame sɛ waka kyerɛ me sɛ ɔmo no meetu kwan bosom wei mɛpɛ bibi kakra brɛ waka kyerɛ me o na mekɔɔ yɛ na masan fa fon na masan frɛ wo kan yɛ o na metwɛn wo no ada ne yɛn twɛn matam no nso yɛni obi sɛ wakɔ asɔre so many years sɔfo mfrɛ no ɛnhyɛ ne nkɔm nti ne buafu wagyae nkɔm hyɛ no a sɔfo no wɔhyɛ wo no wɔhyɛ wo no busa ho sɛ wadeɛ na woyɛ ne fie no adwene na ɛwɔ kyim na yɛadwene papa nti wɔhyɛ ɛbɛyɛ yɛ ni wotu obi stɔ mu wia no ɛbɛyɛ yɛ ni akwankyerɛ ɛduru time a nipa mɛsi yɛn nso yɛ box o meekɔ sɔfo hɔ ana mekɔ asɔre wei yɛse sɔfo no ɔyɛ good o ɔhɔ deɛ so ɔwurɔ ne coat ɔyɛ esi a no ate ahwe fam na kwabrane ahyɛ white yi paa designer ne yɛde ɔyera hyerɛm na ɔda fam na ɔmunim ne gyimi ɔmo no ade na woyɛ no nso no deɛ wode kɔ no wowɔ kum ba bi ɛna ade ayɛ samina ɛna wode dwale still nɔɔma bi hantew woda wo na wo nso sɛ wɔda yi wokɔ sɔfo ama no ahyɛ nkɔm ɛti wataale hyɛ no da fam na munim nanso sɛ still a ɔmo kɔ asɔfo nso tumi hyɛ nkɔm yɛn ntimi nyina fidie so nka sɛ asɔfo no ɔmo nyina nyɛ papa wɔ ɛneɛ deɛ na dodoɔ na ɛnyɛ na mepɛ sɛ meka sɛ yɛkɔ ha no wɔno ne motive ɔde kɔ asɔ nyinaa ne sɛ ɔkɔ ama sɔfo aka asɛmpa bi ahyɛ ne kɔm ahyɛ aka asɛmpa bi ɛda afa no ho wo so deɛ woyɛ nyɛ wonya nyɛ ɔhɔ de no ato tankura mu wode ne nam wogye wo nua agyapadeɛ afiri ne nsɛm wogye wo ba bi agyapadeɛ ɛnyɛ wo deɛ maame wababɔsoɔ wogye na yɛ musa sɛ Nyankopɔn mekɔ asɔre medwedwere mu amenta Nyankopɔn na ɔno wɔhwɛ yɛ no yɛ womfa w'ani hunu no wɔnim yɛtiri mu asɛm nim yɛ biribiaa so ɔte aseɛ ɛnti me nwuan ade na megye no me nwuan yɛwu ampa na agyapadeɛ na menka ho bi ɛne wasi dan ma ne ma wote ase wɔgye wode wawu so ɔte aseɛ ade ti na ɛsɛ sɛ ɛma ne ma ɛkɔda bɔde na memegye na mede ma me ma wo so akɔtena so dɛm sɛ sɔfo nhyɛ ho nkɔm nti no wanhyɛ nkɔm nti wobu afu nti wosan akɔ asɔre foforɔ wokɔtena mountains mountains atwa mountains nipa forɔforo wɔn mo furu nyame sɛ bebree yɛ kwa adu time we should box ɛwɔ nɔɔma bi ho ade a meyɛ nti ɛbɛboa me wo ne wokuru nɛteɛ adeɛ bi hɔ nyɛ Nyankopɔn asɛm o nyame wawo nyame kora Ghana nti nyame kora wani yɛni hwɛ wɔse wɛ na nti wɔne ni nyame woka so wani yɛi wɔde yɛ pa ma yɛni o tie ade na wɔyɛ no Nyankopɔn abɔ yɛ sɛ kwan wɔ yɛmfa so yamane wonim papa nim bɔne yɛne yɛteɛ yi sɛ wobɛkɔ heaven a wobɛhu wonkɔ a wobɛhu because ade no mmerɛnsɛm do ne da hɔ ɛnyɛ obi na ɛbɛkyerɛ yɛsi di wo nane wagya ni na ɔna nkɔ aware wosɔre no atwe sika wɔ maame so wo maame nya ɔhwe o ɛkɔm de wo deɛ no wasan ba maame abɛka kyɛ sɛ ma ɛkɔm de na maame asan na bɔ so de ama wo ka ho pɛ na atwe sika wo wie na brabɔ na nkɔ yi a wo so wokɔ sɔfo bi hɔ sɔfo na akɔ na yɛsi hɔ yɛsi na nipa te ahwe na honhom na wo so atiko wo ba no abɛdi nkwase nti ɛno no ɛboa wankasa trase sɛ ɔba ɛsɛ me bu mi saa woyɛ ɔbaa wo kunu deɛ wopɛ bia wɔde ma wo woayɛ woadwene sɛ wo kunu no ɔdɔ paa na yɛfrɛ no ɔdɔ no na wonni but ne sika nti wogyegye no di ɛno nti na wo motive no adeɛ a wode kɔ no no so ɔte aseɛ fine Nyankopɔn so bɛboa wo ama saa nɔɔma no wahwe a wokɔ a nkora a wobɛboɔ mu nyɛ ɔmbɛyɛ sɛkla na ɔmda wo so na bɛmɛ no adwane wobɛso na nkora no nyinaa yɛ ayarefoɔ because woadwene no ade kɔ no nyɛ nti da biara no wokɔ sɔfo wɔ hɔ anyɛ yie mekɔ anyɛ yie ma meka sɛm kyɛ nkɔm hyɛ no a yɛ ne yɛhyɛ no asɔre dɛm no obi bɛba nnɛ ɔbɛfa ne deɛ nnɛ because nipa no hote obi bɛba nnɛ wo so ɔtena asɔre dɛm hɔ so many years yɛmfrɛ wo da nti na ne bu afu metena anyɛ nnɛ nti wɔyɛ baa nansɛn a wabɛnya ne breakthrough nti mekɔ ha
enti yen nyi twen honhom yen te ho ase na ma meka asem jo oyin ni se wo kwa sorry susufu wani eto sofo so no so ni problem me se opi susufu wani adwun kra wo wiade a wo friend kwa wo tim na yire so a wo so no nipa wan kasa me ma study sa no mo ye ho asofo pa mo pese ya de boyefo bedroom re bia oyin ni woda asofo pa mo pese so mo pressure ni tie no mi according to the wo meboa wo de wo benya asem na koto akon sure okọ koto a edrum re bia koto a judge bi trase asem a nipa mienu di ni wotimi reading wo asem wo mo fa nkofi na mo siesie be yi mo fa nkonko siesie sofu bi obetima ko sofu bi ho sofu no onhye wonkom but wo hwe asem no problem ade ba ni wo busa asem nyanyam bia wo kunu asem na wo de bae no wo kunu asetra be na ne woni ni tie fie wo mu no wo siesie okofa de de wo ba bia o ka ne kura wo sim fat sofu enye nkom hye ne wa hyem na asem na waka no ampa mi kunu me mfa na nya hwe oni ane dum bia ne ho ye mahi wo sesa akọ kosia de na akọ kofie efi na ko bu ubo nse wa wade no enye nkom hye ne wa hye wo but ubo hye na aye wo ke ama adu time nipa da sani na dwe bi odi ko be sofo obi ano eye se mesro boa mi o ma mi ntu kwan yo what say obi so wa wiawia sika wo sofo se on mpa ya na nya bisa kotena li nsuo su na we de no ko ade na wo ye na moa ite na make se Ghana ha no se wo twa ntro a na se wo ye obi a wo nso police station ni ayi a wo ye ntam wo mo ye mo no bo mu din wo ban no se me o mra se mo bo mi din wo ban meda na ma yeye tinka kanka na edidi ho medase so se wa edie na ama ye nam saa no ye nyina nso ye se kwa sori nso ase ye ntena ye asorim ye nenam saa gigi akwankyere enso still ya bra bonda so gina ho ohini ni medawase ene topic em say u de bae na na misu say yes say be ka ho asem because say ye sin talk say ba ko pa wo oman mu ene topic we na me mefa every say ye akwadwefo yempebre Sompa 93.1 ena yasan social media no metaka ho asem ofie ha pa yakoye say ye esuatrafo ene uko social media ne so a wo hu sa brofo ma no hye atade no yi ni no fo kakra beta no de atwa picture bi oba ye kure mu a oba bia wo society mu bia a wo gi ne hu di bia no che say edudo no hu se wo mo nso omu follow de abrofo ne ye no bebre na ye ma no epese ye dane na mekani say abrofo ma na ye hu omo na stars no Kim Kardashian mo na sefo no mo ye no wo mo ye sa na ema no sika say she is a billionaire sika wo mo ye sa na ema no gi no sister onso blaze ya odi kwatwa foto asen kra wotena ha abrakra unya kaprem frim na wotena social media ne so because one say omo ye enti wo ye bia ena me san ka bibi sa kem na nkasa no broni a ya hyeda atete no ofie pa no wo kaso no wonfa ne nofo sebe emetena ho meye sa de ni bia onye sa abrofo no etise yen ayegu heye o ye wona yatete wo mu ofie nya bombofo no wom na bombofo na wono wasi ne bo se wo pese odiye enti ekwan bia so no esese ofa no odiye na wo ba ye ha ya Christopher nkola Christopher man penifo de didi wonyinara wo bia pese ne sebe wo yete se ono but sister wono ansa na obeye fame kra no sebi oni obi die eno a video ne ho de bai se de be obeye star keke enti so wote yenya ha abrakwa ye wo culture yesa kura yi se ye niminyame se abrofo na nkasa de enti ama me kasa no sa enieme ekoso ya edifo mu twa atro ye kwa kwankyere bebre ba ye kire yi abrokyire ho ono kim ya ogina ho yi
sɔfo bi enu obetuma afra na begyina n'anim akasa usama no because onyina wo mpontie wonye ne sika awie enti moma yenya isa ye pese ye akwadworo na emom yenya sika ye pe sikafo na aware wo mo ye pe ye tese ye group ye hu group bi se ni ye akogina standard bi a ye nuru ho so last week me kan say mom ye ye material ye tenten ye kase ye hu material na ye twa na de unko hunu ide a wo te fom ha wo free say de unhu ni video no any social media no but sister me nua maamo momma yen si esom Kristo a momma yen som no ye be yen nwunu a mom yen nwunu ye be ye hye a mom yen hye na ya ye desperate to mean ya ye desperate and be makra no ememe ye o mabe o mu so oba wa ye desperate a wo treat you anyhow because washa wo penisika na koto weavon wo pa koto atade enti wa ho popo no eye so enti wo hu ye na no so pekwan bi ono so de wo befa so ti mesra mo momma ye nsan kofa said o mo no ka ye momma ye nkoye ti biem momma ye nkoye ti o because edi mpa ye sen ahonya ene ya ma asofu ene o ma ye sekinkon sani from kinkon ibi no Fimbin Kenkon. Why ne oma ye omo te se oma chese omo person mo ye te se nyame bi nyame nketua bi enti na oma hunu se ye nyankasa ye lazy chese ye mpese ye sua nyame asem no ye mpese ye nya ye ne nyame nya ayonkofa enti desperate na ye nso aye no ene omo so afan ni way a yen so ene okọ nipa ne ho ekọ sika na wo beba ono ne ho no wa pensem no wa keka atro no wa san hwim sika no esa afiri wo nsem ebi nso ye san ne wo mo deda chese okọ aso ensole ni bia ye ne anuane bi deda wo ye ne da wie ne amfi na no odwane kọ different church misra mu minwanom emra so se wo se enibrie ebrei ye ne yankopo nya ayonkofa na nyame ne kro ne nya ayonkofa wote niema biase o ma nyansa eti afei no wo no wo kwa asole na sofo wo hye nkomo wa nhye nkomo e fa okay na so wo hye nkom kra na wabɔ de wo kan ye ne so mpaye e sanse se ebi ho ho a apapa omuwom no wanhu na wonka ye sofo igi say oti oyi so ohun ya o meka nkyere ho da bi eti wo ebi no so beje wo sam sika nyina o awurade di obeka no na chese on say me nua ba ya sema wo kehwe ma me se what way oyo ba o ye kama pa o onwo ne morwe ma study ni sa onwo ne morwe kono so betima twetwa ne nsa so wo sori wa kokan wa sema che so fo se mikunu etise ade se ne wo ye me wo broni na wo sua no no se bempre ne nsa na wajejan woni fufu o o washing machine woni fie wo no ba ne ai no akosu ata ne ya adwo aba wa kwa ye wonsa se wo so wo kono se fufu ko etwa si uja ho wo be de na adwo nsa kwa akotwa omdidi o wa ye o mo wure gangan wa shama na bro sabe edan broni na wusua no so ukun so wompe ukun eku a ukon ukun so wompe wa wale egu wa ko nya sofo wo ko sofo an hye nko ma na anya yenti no wa san ko ba bi foforo eno ka ho bi o woni washing machine me sa ba ho mama me se wanyu yo oyini ni na de me de tua so ne se ya yama ya sofui ama nyame aye magician sasa na mukano yes nyame aye se wo ye nyame bia one touch wo ko ya na da so please ya papa sofofo amutie yesre mo nidiem nyame onye magician no dabi nyame se ni bibia mo ye no nkakra ne mremu wakati odi for Habakkuk wo Habakkuk 2:3 no wose yentwen na nanimara na yedan ya enka ho entwa ontwa ade hu no aguso yedan ya ebebem enti munsusu me empre atwans wo pese wo yete so ohini ni no untumi nya na atwans sa yenkakra wo mre ne so mre ne bekasa ti misramu nyame onye magician misramu ye papa mo asofo mu preach a mu susu ma nyame nye magician na sebi tete no kra no ye nananom time na abosomsom wo ho kra no na abosom no no mo nye magician no
no obo ni wiase no wabɛyɛ magician na yɛn nso so yɛtee sɛ sɔfo wei ɔhene ni kɔɔ yaa ɛne yɛtɔɔ Land Cruiser maa no no ɔde Amerika na ɔhene ni kunu ɔne ukunu ɔmo yɛ pɛ mesrɛ mo ma yɛn sesa yɛ adwene na nkɔfo ɔmo atwie di akye ɔmo atwie di akye papa na yɛn ni na hɔ na yɛn ni da hɔ a ɔmo nso ɔmo asua no kɔrɛ ka yɛda ase Papa Eagle sese yɛn ni ama sɔfo no nanteɛ no a yɛn ne yɛma mo no mo yɛ deɛ mo yɛ na anasɛ generation na aduru saa na sesesi sɛ medi ka kasa no na mekotu scriptures bi ho ɔsɛ nka menya abotere na mekyerem ba wohwɛ a lion na ɛwɔ me mu no opie nti no baabi ɛwurawurawura no wonim asɛm no a yɛka no ɛyɛ very very critical because ɛfa yɛ ho sɛsi ama no ɔkɛsɛ ho wobɛtumi awuredi scripture wei ama me Hosea chapter 6 verse 6 ti onyankopɔn ka asɛm bi a saa asɛm no ɛso paa Hosea chapter 6 verse 6 ɛnyɛ Hosea 6:4 Hosea chapter 6 verse 4 deɛ obi anim saa asɛm ɛwɔ hɔ sɛ nimdeɛ a mɛma ni nti ɛno wɔ hɔ ɛno yɛ asɛm kɛseɛ ba read saa scripture wei ne yɛnsa nhwɛ another part bi a nyankopɔn kasa fa Hosea chapter 6 Hosea 6 saying verse 6 Hosea 6:6 na yɛnti asɛm bi o mepɛ sɛ me build the point bi obi antie ni hwɛ baabi aduru sisi ya no asɔfoɔ na yɛ responsible ɔse na mepɛ adɔyɛ na ɛnyɛ afɔrebɔ nyankopɔn na ɛkasa no ɔsɛ mepɛ adɔyɛ na ɛnyɛ afɔrebɔ ne mmom ɛnyɛ afɔdeɛ ɛsɛ tie nyankopɔn sɛ ɔyɛ adɔyɛ ama nipa anaasɛ ɔyɛ adɔyɛ ama ohiani no ho ɛyɛ a ne ka nyankopɔn akoma ɛkyɛn sɛ mebɔ afɔdeɛ ɛnsi kurɔse ɔse na mepɛ adɔyɛ na ɛnyɛ afɔrebɔ ne onyankopɔn hɔ nimdeɛ sene ɔhye afɔdeɛ keyword na mepɛ me nyankopɔn ho nimdeɛ kyɛn ɔhye afɔdeɛ nyankopɔn sɛ sɛ onipa nya me ho nimdeɛ a ho ɛsɔ m'ani anaasɛ sɔ mbɔ ma me kyɛn sɛ ɔbɛbɔ ɔhye afɔdeɛ ama me sɛ onipa a wodi m'akyi a ɔsɛ wopɛ sɛ ɔne me nante no sɛ wonya me ho nimdeɛ a anaasɛ wosua me ho adeɛ a ɛsɔ m'ani anaasɛ mepɛ sen sɛ ɔbɛbɔ ɔhye afɔdeɛ ama me deɛ nyankopɔn pɛ sɛ ɔkyerɛ ne sɛ Bible studies ɛyɛ wɔ asɔre no ehia kyɛn tight udi Bible study ni hia kyɛn Bible studies na yɛ quotation wei no ɛkyerɛ sɛ Bible studies na asɔfoɔ yɛada wɔ ho a wobɛtumi akɔmmɛtɛ dis anaasɛ Pentecost for 40 years wopa Bible studies ma nkɔda but tua wo tight no wɔ ɛfɛ wo maame wo ba bɛyɛ na yi ɛfiri sɛ ɔqualify Bible studies wopɛ agyae obianka bibia but nyankopɔn se sɛ wonya ne ho nimdeɛ a ɔpɛ sen sɛ ɔbɛbɔ ɔse afɔdeɛ ama no Hosea chapter 6 verses obi antwere me say baby eduru sisi ye ho mesa mo bie Proverbs chapter 15 Proverbs chapter 14 verse 15 me pese obi atie ni baby eduru sisi ye asofo na de eduru ha eno ana asofo ba kokoro no me yi na firi mu se chinchin ni wowura ha no ho nimde a eni hontia na Proverbs na kire Proverbs chapter 14 verse 15 what say Proverbs 14 verse 15 Proverbs chapter 14 verse 15 obi enti Sompa Nkomo saa adesua unya no baabia atete kwaagye nsɛm nyinaa di my God na onitifo hwɛ ne nanteɛ mu yie otie ɔse atete kwa a foolish man believes every word John panti sɛ asɔfo no ɔma kyere nipa nyinaa John tell ɔse a foolish man believes every word but the prudent man consider all his steps ɔse wɔ nipa atete kwa na so ɔkwase a wɔgye asɛm bi adi na wɔ nitifo hwɛ ne nanteɛ mu ɔhwɛ na mo to yie de hwan ne wɔ nitifo de onim awurade asɛm atete kwa ne de onim nyankopɔn asɛm ɛno nti na saa efficiency na medi kan akɔtu yɛ no meka beduru baby na memo reading the later part the enti esesi esua de the enti asofo jai sika ho asem ko asese wo hwa ho adwuma yeye na sase su nyina ekere se nyame afre nyina ye edan akese instruments egum enkonwa egum ena ensase to school sie na chese nipa no mo ba sore ne de omonim de ne omunyini wo honhom mu chese ye mfa ho ketekete mampole ne nipa no gu aso dem no ma bonsa krachi ni kura wa bon krachi ni kura ya dada no so unim kwa dia krachefo bi fa so amasa a whole medical doctor a whole lawyer or da form na small boy bi and di kro ntem ntwere ne na esi ne yam yama sikadi bi atu afiri ni fia kwa days ye 3 days because of small boy bi a fan prophet a woni mo hwe
Kyese ye ni Nyankopɔn ho asɛm nimdeɛ bi nti adwente no ɔse atete kwa asɛm bi atimi move no ɔka so ɔgye asɛm bi adi a so ɛsɛ nansan ɔhwɛ deɛ ɛkɔ so wɔ Ghana sɛ abɔfoɔ yɛ ayɛ mehwɛ categories na ɔbɔfoɔ baako di kan ba no mu nyina edi America ko di n'akyi anche bia na ɔbɔfoɔ baako ba so na original ɔbɔfoɔ pa a kyerɛ sɛ ɔno de ɔno no ɔbɔ ne ho mana ne akɛse na mu nyina nipa nya sa ko di n'akyi sɛ ɔbɔfoɔ baako nso aba kyerɛ sɛ ɔno de ne title no kora de kyerɛ sɛ ne edi ɛda no so kora de ɔbɔ kora no anu mutia hu no so sɛ nipa de nyina sa de twi asekyerɛ wɔ ha yɛ ready quotation obi antie ne yie mewia na mankasa biem kora mepɛsɛ asɔfoɔ bi ati me se baabi aduru sisi ana we are the responsible as a shepherds of the church asɔfoɔ yɛdua ba yɛdua ɛna aso aba no members na bɔn too much ɛyɛ bɔn ɛna ma nipa kyinkyini na members ya wabɔn no ɔkɔ asɔre ne yankyerɛ na ɔba akɔboro sɔfo no sɛ ɛhɔ na asɛm ne wɔ no so ɔno ɔba asɔre sisi ana so ɔno Bible studies na yɛ no kora bi wɔ 30 minutes yɛ wɔn sɔre akɛse bu yɛnyɛ Bible studies o yɛnyɛ Bible studies and opinion. Yɛma sɔle baasɛ Bible studies. Yeah, fine. Ɛnɛ deɛ nsɔle bebree ɔmo yɛ Bible studies. Ebi nso baabi yɛnyɛ na ɛna baabi yɛyɛ nankasa ne yɛ no kora mpo no me frɛ no putogu hwɛ gu Bible studies. Wakɔ Bible studies na obisa question no. Leader na ogyina wɔ ne mu ɔnya matured. Utimi bisa no question no ɔtoto papa so. Uta bisa question yɛ sɛ we controversial person to page answer yɛ miaw. Because leader nankasa ɔmo aboa ne ho. Me lead the Bible studies how bet me controversial. No. Because my aboa me ho ansa na meba. So enti Bible studies na ato nsuo ma ya bon no Ephesians chapter 4 oba be kyerase de ma nipa kyinkyini enti Ephesians chapter 4 we de ma na read from 11 here de 14 na ya hwese de Bible si aka say ya momode ankyerɛkyerɛ nipa nyame asɛm ama na anyini na wamben na wanyɛ den a Ephesians 4 ya hwɛ na wie Ephesians chapter 4 verse 11 to 14 na ya hwese de Nyankopɔn si aka na asɛm 11 na wama ebinum ayɛ asomfo asomafo ɔkyerɛkyerɛ die nti ɔde adom na ma wama ebinom ayɛ asomafo ebinom adifo ebi nso ayɛ adifo ebinom asempakafo obi evangelist anase asempakafo ebinom ahwɛfo obi ɔsɔfo anase ɔhwɛfo ne akyerɛkyerɛfo obi nso yɛ teacher na watoto ahotefo yie ama ɔsom adwuma no good aha na key word ne wono ama Kristo ni die wafro bi sɛ prophet teacher evangelist pastor ne sɛ na ɔmfa ntoto brofo ne si to build or to equip to build o sɛ ye ba be ye ni nipa na adwen ne akyerɛkyerɛ ne sɛ di Nyankopɔn sutie ɔbrɛ sɛ wo hyase sɛ wa mo ani na ho ɔbrɛ wo hyase na ya babawa na adwaman yɛ something no mama wo a sɛ wa mo ani na ho ni Nyankopɔn nanti a ye ba be kyerɛ wa braba na nkasa sɛ ɔno Nyankopɔn nam na wo ni Nyankopɔn nanti a wo wie ye no nsunso so ɔbrɛ bi nsunso so ye ba be build nipa adwen mama ye kan say mama eka say sisi ano o use keyword bi Onyankopɔn nya magician keyword entina me di kasa no me ka say me say ansa na omokɔkɔ professor mo no na o ma ye adwuma watia ye bia na o say no we die bibi wo timi enko prophet na wo tete na Nyankopɔn na da na omo so osofo say ma ye chi saa na ye ba mo nka no kora ne nkyerɛ ye na why na titi why na da hɔ ho ewu so gu na oba runkresiga oba runkresiga any ongrofo bebre difo no bebre munya kristofo utem akristo abofo bebre adifo bebre mon sakra yo bebre kra ma men kan kyerɛw omu fie akom honhom na afa wo mo I'm telling you ye generation we adifo bebre akom honhom na afa wo listen to me obi tie me say you a prophet listen omompaye onsua de ne honte omu ade ba o hye ngom bisasa sa omu se baka jo se nyame de adom ne ma wa won sanye omu topic ano tie Revelation chapter 1 on Udru 2 Udru verse 3 na o se kai baby o free ye mere na hwe ase anya sa me ba wo so ntema be yika ye hwe odi ye papa yego Yesu Kristo nam ena okohu se within ibi tibodam Bible say Yesu Kristo 15 ye no ano na tumi no start manifest yes ena wo ka de wo Yesu Kristo mu e kire tumi a ne wo Yesu Kristo mu odeba ene mu adifuo ni asofo yi mu si deliverance na ma yiri nipa kon come out mu ba bro yanya correct obodom so obi call empire boba ya yakobo deliverance se atuo na ni kunu so onko na sofo no wale no because all kono na ni sinya ntu na me eye de be na ma de chese wo be na demon to me so sofo time na de akekere ne kon
odimo ono tumi nya kukudro so wo sofo time oboa menka ena se ne yansem wobra Yesu Kristo bodam ni na hu na enu frase se wo kasa eti se wo ye sofo ne se wo bodriverance no tumi so time ye menkwa e wona na hu se wo no bra enti na me ka kire wo se yen no ti ye na frɛ di for this time bebre be me say bebre akom honhom na afa wo mo tie osofo bi a wo mpaye onsua de one ma deda omuhwe mimi nim sankofo ne bebre enso hye nkom so that's it into ono one on sakra into uko no bedo bedi ho sika into uka se mi se na ye ba ya mo nka no kra nkyere no obi on sakra onye Kristo ne betufo entitie sa ba bi already no akaka kra bi ampese already na wodi si why efficiency wasi die ntia why ye difo say ye mfa ntoto ye build ni padwen we should teach them properly na watoto ahotifo ni ye ama osoma adwuma no ama Kristo nipadua no sie akoso yetime de nkyerɛkyerɛ ne build nipa no na bema Yesu Kristo nipadua sie ne kyerɛkyerɛ na akoso that is the potential nyame fra so for say ye build ni padwen effective and then so de am build ye mu dwiri yen egu fam akoduru say ye nyina beduru onyankopɔn ba no ho gidie ni ne hunumu biakoye mu amen aye onipa a wawie yini a yedru Kristo maye susudua no tebia so keyword tio nto onyankopɔn frɛ sɛ wɔ se yɛmfa ntoto ho tifo yie ma ye nyina ye mewie nyini wɔ Yesu Kristo ba Yesu Kristo no ni gidie ba ko yem on ɛsɛ sɛ ye nyina ye be duru Yesu Kristo maye ensusudie ne tebia so ɛwɔ ni gidie ba ko yem a ya it is Christ brofo ne sɛ till we come to the measure and the stature and the fullness of Christ as a perfect man. And you go for you. Keyword be at was no say ya sa aka last word near we. Say ya anya sa de ne besi. E ho na chinche ne beba no. Say ya building nipa mo nyina meduru Yesu level say de ne besi. Akoduru say ye nyina beduru Nyankopɔn ba no ho. Gidie ni hunumu bi akoye mu. Ayi onipa a wawie nyini a yeduru Kristo ma Yesu sudua tebia so. Na ya na so anye motofoa. Nkyerɛkyerɛ mfena ma biara wo so wono bribiri twe won di akwaniaba nipa brad to mu enifre enam na da na edemu osese ya building members no a ade ebesie ni se achinchi afom be ye mfena ma emotofo yenyini obi baby Christian ose ade be ni se wase enkyerɛkyerɛ mfra ma biala wo so libiribiri twene di akɔde aba nti mu no ma ye say that is it enu nti na meka to say yedamase say obofo ba ko be so mu nyina kwa akogu o enche ba ko nso bepie obo nso mu nyina nti no wɔte we hwi no omokɔ eye Bible studies and Methodist Pentecost Assemblies of God aso for dia to nsuom anaso makata so na dia do sam pempen so no obi o hye nkombia no edifo Bible say Joel chapter 2 verse 28 was say ebeba say na dia kire mehwe me honhom go honam honam nyina so marante na maba be honu so ade ho ahyenkom so enti obetimi anya the spirit of prophecy but na Nyankopɔn frɛ so your prophet so obetimi anya edi ye honhom but na Nyankopɔn frɛ so your odifo unse Nyankopɔn frɛ Isaac, Jacob and Abraham or from some your prophets. But no Nyankopɔn frɛ omo pote pa sɛ wasere omo so ye difo by otimi use a difo asem dem a omo de bentia omo hote abrabo ntene Nyankopɔn otimi dan itirima di asem ye kyerɛ omo Psalm 25 so nipa bi o so ready bia na urade kyerɛ no kɔ mfa so na wo yi ni itirima asem kyerɛ no enti uti wosisi ye eniema bi kɔ so abrabo mu na woni Nyankopɔn ntɛm ya etimi yi kyerɛ wo medase ebi e fa adamfo bi ho ɛno nkyerɛ sɛ nyame afro so a prophet na nka me so da ya sɛ de me da ye kan ni makogina park so ma flasor ma ukradi ye afia beba na ma hye fita ko gyan bomi mu ati asodi o ya grace no da no washes Bible mo ya grace nka sika ni nyina kro be wia Bible ma difo no New Testament awe New Testament na ye mpagya difo office ne dindindin o ni nyina is about teachings, apostolic teachings. Ji ebre we so aya bon chen momone no. E na prophet bi a wa bon bia onim hwe onim preaching obetena radio so anakola na ha Bible can say bi ko o de ko sa onim hwe e no mare superstar so ba bia e frisa sole no ya to Bible studies na to ahwe omna samoa ada e woda me
ni ekeka koyi omo no se ye be ne den me ra ho se ohun ni ma me kan se me kai se me case na ehu meda case me nua be wi na satam ye twetwa kakra na satam ye nua no bi so afanya me ya omo ehye nkom me ka sa se mo no mo frɛ me ko share baabi no mo ka che ho konkra ka che omo se omo kan che me se me di fie wa dwan no fie wonso a obetwa ma twene na me hwɛ omanim na me sa de na ma ho konkron se ma ne dai iti wo mu a wo mu di bone wo sebe etwa manfo kalabule konkron hu wo mo ewa pe ma nyi nyankopon akyi o ana ekɔ me de me kodidi me num so me nam te ayo wantwa ma ntwene eno nso nche se me nwu saa no ba ma mienu sa ko a me kɔ hye baabi so mo bompa ya ma me na omo boy na me nkɔfo ene Ghana se bompa ne wante anwe a nye se mpa ne nkoyi o na mpɛ me tehwe me so me nye bibia ntaache me se me tehwe ena ma so me ko mu bu me ko mu obi anso ni ho ohini ni se man tofo mo mbekume ena me gya mo tofo o me se awrade ne kwafo na me share me se awrade be ne kwafo mu kume na me de me ho atofo ohini ni me se yenwi su ye box no tie de me pese me kan nyan se asofofo obi asa ne de na ye woti ho eduma bi a wankasa kra unko school wontie hwe ba woti wa betia ne se sofu ni sofu ya dia hyem ntokwa na obi atoma ne nyonko esa bisa ho se na Yesu Kristo ne yenim no ne atetefo na yenim wo no enuoma bi se no mo ye ya na yenko jamase school of death enkwa ebone be no ma ye obi so se wanyane ufuo obi se ye dai ni frɛ ne ani ate enkwa ebone be no ma ye yenko hoy yenko te wo ma no adu time am see ni perisho box no hini ni ntie ni ankasa na ye hyedem ni ntie ni awurade kasa nwan wo ntie ana ye woni pa bi wo nko asore dem da ono ne mpa ebo anse onim se na gya ani nyankopon wote ase wo gidi eye ba fo se me nya ehun ehun hyemu sa hyemu ni se me ne me yire ne me ma hyedem ne bomba ya enya hyemu but ye wo mu ni se nkanya boni o but enoma bi akowie ba bi se ba bia wo kɔ no sika na ono no nipa ne se ma me se wo akoto collection sofo ni gya no no atwa ne bo wa wadane as a bank manager ha obi asafa obi ansole mfa 2 million measurement eno na wo mpa ye beba ma woti wa wo yam du se pram mama nka sem jo me momu de me se asole kwanke enko ne ka o asole yenko ne ka ameka meda wanim enna nipa bebretifi a eka wodi nti ehihye nanim ena kwakufu na mowe ena ho anwa kwa amefo na mowe mu de ka sei ne de adan o ka wo ni kapre wotu waso ka baby esa nka akwadwojo ho pa nyankopɔ agye ni nyame fie na esa nka akotra ho so na boro sanfo ni na abaifo guo akwansafo guo akwansafo guo ni brefo no wo ho wo ye se ho ye hospital nti ayi wo ne bia buku mutu wo se ya wudi na nimu no eke hye wonya asem keto ne ye dan wo ka se ye nkwan adu tama ye besere sa sika wo gye a na wa ye yi fa 2 million bra mokwa wo de na wiasa ye de monfa 1 million la edura no wagya na emu hwe a na fa eba ye so monfa 500 ma emu hwe a mo de kwansi de fabra eno de ba on pipe boy different into issue box o kwa be so Yesu Kristo sa no ba oba ye adena ye sa se se emu ba bia yenko yefa me do hene ni me ko mampoku me kwa chechere me man wo ho ho na me kwa chechere me man no police station no court mampoku nu na ho na me ase ho na me pe because se se no yehu ba bia yenfa enfa ne yenfa wo kwa asole a wo de ka wo koye kwahye nkom wadresse kama me kwa asole bi ana sofo ni obi ankata nani ma dresse sata me office bi every Germany aba eno mo de abram nya sam ketwa ena ma hyeda na me gina ho sofo so obi ankata nani ena me ye ma dwen se me mani no me kata ba me bie kakra na sofo na bagye mo hwe me so hwe me fom wo hu se designer we na hye me ho apo so afa de obi amie nani no afre ma kwagye ni mo sikache abroche na ba nya wa wo pe me so me nkotogo kurada ti asem wo yo hwe enkom hye no edu mba bia wankasa wokoye no sofo na woko wa hye enkom amam enim sa wo so na woko na na de ekum ni so mo te ho ena ne kwasem o sa mo ana sofo no awisu na mo so wisu bi no na omo no madam for Felicia sister Felicia wo hwe me otachiman a nyame nhira wo tie mi a oso wa na lady no oyedefo oye samena ye friend Azuma Blues oye ne kese pa de Kobokina Faso no ne ade uska ti yeto abanu po ayi aben 2020 ti ina election year num eno se na danfo bi di prophet bi wa dance a kire na mam se wa
na lady ni use Land Cruiser nti o so mo kosofo no o park ni Land Cruiser no si form na okura ne bag na kinkinkin difo no hu na oh mommy obon pa ma mommy aba ne de obefa wa wi ni awi no se aba ben o so onya mpi no frisha no so na adwenye nye no so wa boa pa aba ben mefa wa pe no dan ne ni corner dan front so nti mo asem se na adwen ba beti aba ben me gina mpi a odi abufo kotu ne ka chese odi Land Cruiser abesi wona die chese wo yampi sa time ne so election year sister nso yes semina ton wa pe MPC ti ama sister isi a sa ba ne de obefa mam say wa ohini ni ye topic no me pese me sai ko ye chi kakra ye si die okrantina sese ye ne na ye chi basa yi bebre no ye pese ye tukwan ye pekunupa ye ma no kra de ye ye wu o maku ye nkodwoto yanka bi ye pekunupa ani anyi wadom akwa asofo se bi ekunu adi waka ho ye pe ai be ma wasi ni fie awie no be ware da kote osofo di obi yira wonwene ho bedu se ye wurade wanya kunu ni bi kura no wosan ehwehwe ba aka ho nti eno soso kura obesa akọ obefiri wa no so akọ wa pe sika dwetre de aye adwuma dwetre nso nyese dwetre keke opedie mu eduru na mi huni nyina se niema we nyina no enye magic ni edinya nemum eye adwumaden ni abotre eni twen honhom efri se omo a yehu omo se omo wo san ne emei na nu nti yenso ye ni abra ye pe bi ni nyina no enye dako ena sebi omunya aye won mu de abotre nkakra ene benya asan ne emei enti mesremo momyemfa abotre emenya memre na nyame wonya mre mana abrabo we no ete se wo hwehwe address bi me ko ba bi ohini nete na me ko ho no ohini ni ama me na address ne se metimi elidi aba ne fie ho ma meki me jeni metekem me ko no o se fane se eyeso ame ha se wotra Sompa kakra bia wo ba no wo di speed wo free so me run about the speed ba ansa na wadwen beba wo ho so say enum hotel ho U10 bi wo ho e wo say wo 10 na wo sane from wo no wakọ ba bia address na ya tro ekuta oni kuta wo no ebi ye yen wo akwantu mu bebre na watra wo kwakwa kodru mekro ansa na wahu se na wo sanka wo tobo na nka utumi efa enum hotel U10 no eti abrabo enye race misra mu menua maamo momma yemfa nkakra ne yekokwa koduru na nyame na yesi yekohwehwe ne wa asofofo ne ho no nyame no onye magician ena onye se usika wa save no banga sebe ukose na mi koyi 100 million no akwa koyi na de ko fie de makodi nye sano so for me ka se bra me nye double money ma na secondly oyini ni ade ba ko bi na oni sofo kasa kire madwene kakra se as the ocean kombia yodifo ana so ndo yi ano ana so se menye ni yie papa ti na mesa ba ho no ana so se Bible no ye ma Africa fo nko ana sasem we mebusa ne asole kese bim da Bible no Africa fo nko ade ana ena ede twato enkura ne beba ede ndien ensensem no mepese me bisa sofo wuti we sofo mepese wo ansa me ene sili mame wo de minim se wonim twro no Bible no ye ma Africa fo nko ana so se de wo hye nkom bia wo ye odifo because me abrochire me yonko broni bia na minim no me hwie me pictures nyina gu fom se ya
maame wo mbi ofa wo ya na waka ne ho asɛm na asɛm akyerɛ me ofa yɛfɛ no Oliver o maame ye sikani kakraka ofa wo na waka na asɛm akyerɛ me emre bi nso jama fo amutie me Germany television so yɛkɔfa akwa bi baaya ɔyɛ ne nsase ya nipa omuti wo nyina na ɔmo da ɔyɛ ne nsase ya nipa ɔmo eti wo nyina na ɔmo da kagana ha kani nkase me besi ko be sika o baje ye de ankura ne besisa ɛyɛ akyɛde anyame bɔ ni wiase wɔde ahyehyɛ ne mem ananso sɛ yɛn Africafoɔ yi ɛne yɛ de yɛbɔ yɛn nkoa yɛ Bible ɛne yɛn nkoa yɛ quotation a ɛne yɛ ho sɛ all because we are lazy ntina ama ne te saa asɔfo mesrɛw wadaroma papa di ya no now we going forward na fe yɛ ma ya frɛfo kwan okay the questions no two ba ko yɛ ɔse obi a ohun ade bia na yɛ odifo ana yeah we are tuition kom yɛ prophetic ministry no yɛ wadifo edwumadie ne meyansa three categories of prophets yɛ wɔ sons of prophets minor prophets and major prophets yɛ wadifo ma edifo nketewa ne yɛ wɔ gyanom adifo na sɛ adifo no ma ɔmo yɛ gyanom adifo no ɔmo na Bible mo mutime ma akwankyere penifo no yeah ɔmo no mo nkom hyɛ nsuo ho but adifo nketewa ne adifo ma no si yɛ hyɛ wo nkom agye sɛ ɔpɛ confirmation sa na ɔde ayɛ adwuma na sɛ me no ka sɛ sisi we don't have a major prophet on earth anymore etwem eh yɛni nation prophet bi a season the last major ewiase nyina Israel kura Nyankopɔn started prophetic ministry yɛni major prophet ho bi Luke chapter 16 verse 16 was in the marani adifo ni nyina yɛ adwuma bepem osuboni Yohane so the last major prophet or trans was as is a friend John the Baptist nti yɛ aka nyina yɛ adifo ma eno adifo ba nkom sɛ nyehu ɔsɛ wo nkɔm ohia confirmation ɛnu nti na kroma so obi hyɛ nkɔm na ɛno kora no wɔteateam ɔno so fana wɔsɛ nkɔm no woka sɛ yampɔ sɛ hey woni ma de nkɔm minimo kyɛ ɔno kora ne nwanwa ɛne nwanwa na obi a wɔsɛ nkɔm no sɛ ɔnya no kora de ntina obi sa me nti adifo ma adom nko ɛna agya no adifo adom nko na sɛ adifo ma na nkasa na yɛ wɔ yɛ limit bebre wɔ hɔ ɛnsɛ sɛ wosɛ nkɔm kakra na sɛ wotumi sɛ nkɔm baako bi na bɛma wo memfa ho nkɔtoto Elijah ne Elisha dabi na obi atuni din asante Elijah asante Moses asante enkra aye friend Jano Mosra no esizi Yesu Kristo ne kura sa mantle no na wo hu a na wo hwe adom ne kakra bi agusu nti apostle Paul ne kire mu e wo 1 Corinthians chapter 13 ni say na ye hu na de e fa ne fa e generation we ye hu ni nyina mpo ye hu ne ye wo se ye hu na de wo mebuom ntu no obi hu a no obisa wa na aye ase hwan ne ye frɛ no maame akosua o ka se wa tiama Jesus just ato akosua for ndidi adifo dwumade ne go ahodo bebre enti enye obi ohunu ade bia no ena ye major prophet okradi yi honhom but o ba bia epem ana o se na ndi Africa nkwa na ye bo Bible de mai ye bre no enti sa keyword na esesa me read ye ne say me penyankopon nimde no Africa problem ni say ti broni o de Bible bre no me kan se me njira kwa se broni ho wamfa onyamesom ambre yen wo de osom de bre yen wamre yen kingdom mindset ni say yesi wadwema Yesu but what osom religion is about whatever you hear just accept it o tell bisa question so you controversial wo kwa so le kura na bisa asem bi ese ya asem wo tell bisa abodam broni on tie enti no yen nyame na na say Bible na de bre yen no ya nkyere yen yie ye problem yen nya Africans no enti ni Bible no hu nimde enti Romans chapter 10 verse 1 was say na o Nyankopɔn hu modern body ne nso nim ni nimde fam enti ye ni Nyankopɔn hu nimde enu nti na do akra che ni kure teme the Bible dada no if reason no anka se nsua Bible na so of my message se memfa me de kakra me de ba wie mra ye nkrusu na aha memfa me wie ho ba ko e ba be se mama se wa de nim no ho me se ewiase ye onyansa hodo me nsa se se onipa bi ate asa se se bi awusua bi na onya bi ba ko ye frɛ no osom hu nyansa religious knowledge and wisdom otewa suade fa religion ho se kristosom ana se nkremosom mananya wade hia pa memprim wakoma na memfa so tirim se ma so na mekɔ no ɛhɔ ɛna ɛyɛ over the overall boss ɛno ni mistake kɛse ba ko a nti nya wo ne to asɔle we mu ni nya de we fidi no ɛno ano no okoduru ba bi no obi kan kyerɛkyerɛ foforo kyerɛ na instead of so benya abutra verify no ɔgye akyenyi ndina ba kristosom mu antɔkɔ bebre
if they say you sua de amfa yesom ne hu yi asofo anka Christopher ya ahoye a good ni nu yakọ na ni ma ne ya enti kramofo ye wala suna wa jama wo ho ye wo Ahmadia e wo ho unhu so wo mo ko da enso de bia Christopher asomasi bronsam we me de na ye ani bre ofi se ne members swati keyword ne ye say wo na wo kwa so na nkasa no uni Nyankopon ho nimde unsua Nyankopon ho ade yi na wansua Nyankopon ho ade yi a ne hu ba kon ne se mfa ho no se ye krache ni o I mean guys 1955 on white preacher bi a white preacher bi a ne friend no Jones Wallen Jones James Wallen Jones na otimi lead white people Americans say oye Messiah teach wo ma feed wo ma do mo free one state California e do mo ko San Francisco e ko build church and your friend no the People's Temple lady wo mo ama one time mo nyina no poison ayi nipa 900 ba kokora nsole wo nyina wuye omo ko yeah ti about religion ahụ religion ho asem no se wan sua dia am so ya krache ni kura me say obi ontimi ntwere di kura betima mo small boy obi on ntwere di obi a wobon a ono akofa di fu ato no so keke obam otu afiri fie enti yenya Nyankopon ho nimdia na ase yahwehwe de to so mienu eye nimdia ewo society na se fie nyansa ehia ena books ana se school nyansa so eno so hia ese se ni pada sa ni bia oti bibia no unya bie medase na etemebo yo ebusuan Liberty Conference beba so edachna ewo Maranatha Evangelistic Ministries Kumasi Dum eye omahia wadubu ache ejumedi a we na fiafe January edition no baso edachna nyame ma be hie ma bompaye na wosoro besane abefia sasea no eno nti ntrafie mo amope ni momo account no 0249 640993 0249 640993 na onyame nhyirawo minim se wa ye nhyira ye hu yie ye be ma ye ni ada ho na ye jaya nante ye won twetwede ti se nwan a ye ni hwesofo ahwere ho ye bu ye fa so e ma ya wade sebi osofo bi na wo bi yiri ni monyamfo na sebi ku na wo di no ni nyina ne se wo pawo ni mudi a woni nti na sofo no sa gina me no da de a wo benyin sen osofo a wo te sa nyame tua wo ka 0551931931 0548931931 brahman so hello oh Janasu hello Sompa 93.1 ebusia for 0551931931 0548931931 na yenhwe hello school fees momla o hello busia ye ba 0551931931 0548931931 mo amujan line so nyina munya botre na yegusu a ye ebeptum 0551 931931 0548931931 na yenhwe the entire course no yes hello I can't so fast the Matthias so. Yo, Ibia or Nemre. Hello? Yeah, me rampacho din baby a cassette free. Mama, any other home? Mama, any other hope for no addition of the phone. I'm not someone, the better cocaine to that in Pono. Yeah, that's the brave. Yeninya meso ebeye adwuma na etumi hello mami majo yeah ro mediani odikura pia kubi bodiko ndikuro na ni media mama
nkyerɛkyerɛ ne ɔsom no yɛate aseɛ paa amɛsrɛ adasa nyinaa ase yi nyinaa ne yɛne na hɔ na yɛmɛ atwerɛsɛm no na ɔma anaada yɛmfe ankɔ sɛ yɛda m ase ne program a mɔde ama yɛ kamenhyɛ. Hello. Hello, Mame Moduma. Yeah, Rodi, baby, I can say free. Your friend of Coffin Yajama, I can say just. You offer Enquire. So, as of many a years, we are more can be 2 minutes about Dimitri. Your ban was so back. And I will shuffle. The man that it's doing that had the past check. And the devil best man, I was one of my passion. The do the soft and I come up back. Mame nyamesime kanchiro everything of tribaeno enye na duma ka flat ne bete toy this is tension ko airport to krada abi o se papo le tro pe krada wo si nyamesi o be ko abi aso dem o yi enti bi bo ma din ne kan sem ene hunti yenze timi challenge wo mo enti na amakama challenge no ko ba ka se wo be Bishop Nkomo a me challenge no ye da mo se yes we das papa hello Papa mami oyibo national oyibo ni ba se dampale bae no edu 30 na nsa o ka se wa o be se nkon bi ani mo be chu wa se e kon se no abafom kakra abafom ya na ya ye die ko wa utu siesi no utu petikosu no ubom aya nyakopon betimeti omo asama kan pe di o ti ye yusu ye box no ye yusu ya adwen e na asofofo ni bi o ma ba no o hwe wa wo be e bi o hini ni o hwe wa wo 10 million wo botom oyibo ni 10 million wo 3 million e ti wo konse ni e different wo ni de no atona ye kwa asole nsu na ye nse ye nkomo a ye nim se ni pan o miye enne oyini ni udi ti asole se fi a nanya ema be tu bi wo na asole nu kura se to kuro nu enne ye mi ama ni ye ma me no no omwa de dem asole den na ye den ayema ya na di ye ho ko ya na ma so fofo ni ka boy sa no mu di ye ho sika enne ifu nso nyina no ye di ya no ti o ye se ta ko gu nso na wa jare e ta ta u gamsi na ye aduma asa ye yusu ye gamsi no only Yamin Yajuma. Yeah, that's we national. Hello. Yeah, hello. Yo, Mammy and Koi. I now can say the internet. And if you want to try, I'm a bamboo. This radio, my domain, it's some pet. And then you put the pet, I put the head. Jang bamboo in Tinema, Yanamazan. A bit of a home on a maybe. Bible said to need to cry honey over here. But yeah, that's it. Online in moon now, I'm what my fetch me. I'm body, I'm bamboo be a chain Christum, or say to need to cry honey over here. Hello. Hello. Would you baby? I can say free. If I say a family, I could tell it as Kenya. Yo. Lamisha, one of my farm way. I was say people for me and you down power when you may be a meaning so for be far, I said. Oh, now, sorry. Messi so many case have a best room. I say, it's open to Kenny now. Yeah, that's it. Shannon, so to media, you say it's so for papa or a way bring a mere so for or do more Juma. Ene bi mu so abefrem na ye ne yam wo mo ye de wo mo ye no sense wo kona sofo na nka we kura wo girane so sofo ka bibi kire me. Hello udi baby akasefu company ai ene elase yo era enko na mi samo na me ko ya so ni ma mo kan ya na me ko kan ho ye das ya di samo ko di fu bi ba bi ku mu ha nka se apala ke to bi na ho no seri he wo ma mi no akwa kan ni no kan ma mi ma wo ye ye bi se eno no ni ko ni ko am ta korana da ni ma mi ye ejiani ti ni fu bi ba ha ye ti ma mi ga ye ti ni ko ma mi no ma ye ti na pala ni ye no ti la ma ka ti ni ti ta ni ti no ya ni se akwa no ba wa ya ti wa ya so tu ni
me some of them. We a winner. That's my young man. Yo, that's hello. Hello. Would you be a cassette free? Mr. No. I wanted that. Yo, young boy. Babacho. And I was a fan teacher, which is a young woman. A young body, women in Canada. Only I will be into. The other one that was here, I made a map was for 10 cents. Of how telephone work. For why I did not telephone. So we didn't use it on no phones. Okay, one we didn't have a person. So we didn't telephone. I would have a phone. Of their welfare, no damages. And your fellow cannot vote. I must be up from. I thought we had everything to do, sir. I don't want the alcohol for so. I would think of you. So, I don't have promotions. The silver. What's the matter? Yeah, that's what's awful. Hello? Hello? 055193193105. Hello? Eba Charles Ngenka Enka Sukedu. Oh, Babin Chabiga for software never Chelbia. Na and the my day software say in Suadia. At some kind a tremor goodness in Emma Bridge. If you Suadia and Kausha Sofum Kalan Kolaya Beya and a ticket to Kunaka Siaka BDA. Ponche ni aye na kunwa na oteso wo no aye na kunwa na oteso odwane aye ankasa nkofo mu nyina no ni kwasa okọ mu wo so hunu beebi o mu free data e wo so ka wo kura na wo head no ana wo pasa wo so hunu beebi enipa ni free o mu nyina sofo akunwa oteso aponche ana wo ye ni tise akere katrema na wo kokoro unsuru if they were when you get a Muka, would this have a ye bebu Muka, ye be, dear Bayabono, if a bread you may good in the other person, your own one. Only without occupation. At the end, Siabia, just some of the Hoyensia, and so, yeah. War about body no back of school, so, and Obama church, or so, I can care about Obama church now. No clue near what dress everything. Then be a baby young, farming a link out of my wife. You okay, Drew? Yeah, that's it, baby. Hello. Hello. Yeah, yo, and I know the mountain somehow. The gun last time I'm in a cafe, my pronounce. Yo. Nancy, many were so I talk to you. I got a food wall. So when they say, hey, mommy, you can when you're about power. When you're about power to us, and about ready about water. After the next day, you are for I know that. Now then, the next year, and there was a one, I don't know, but we were on for bad, damn one about for our family. Then I so funny, you won't kind of a cry. That's it. Yeah, that's it. Or you bear on a coy and bear man call your papa, bear man quack in case so I'll in Hey, I would have done coupon. Hello. Hello. Good evening, baby. I can say from Pacho. It's also within the instances, make a test with a blocker king. You now, the person is business for time. You'll be the Ubo here. Not a woody in Zua. A yema will be a quack. So, yes, sir. Argentina, after the FBA bank, normally, she come up, normally interest every month. The same business of a year, nothing. From her Bible. Yeah, that's it. And there's a topic we know another topic. Your cousin will be Yanwa. Yet Brenoko. I know who send me Bible. Next time, you best our topic. Now we hear no more. That's it. Hello. I'm Sam, and that's all my name to. Hello. And we Sam, and hope I am missing Sana. See, in any demon here. No one could do. It's Jesus who might have to hello. Hello. Good evening, my dear. Also, Juliet, number 3, Kuchi. Yo, Juliet. Not so for BBC Sunday school in Fanny, my Ayampa. Say, near mammy, would your money across Sunday school, my yacht, Mia Sama.
and can collabo on some of course where I did him dear any man who for buoying and get to a bit sharp. Over all course, I am what you can with any fee. What packing book with the band one word sorry there. I can't want to be free. Any and the program the pump to the piano, no mamma, what the mobile source or mobile church. Now, my phone is in the free. I mean, sure, yeah, that's Julie. I'm for free new chat. So, hello. Good evening. Good evening. I'm calling our program with you. Yeah, your family game because I feel the story. Now, I'm so for idea. Really, so for me, because maybe many family call and five will be. Or the sofa be a camera and Jamali. And again, but from no one because of the can't say which to be wicked to everyone. Say, they're so for the car and the edge. They are so for everybody there. I said, yeah, the Matipana, I mean, yes, yeah, that's bye bye. I'm watching, I'm fanche Brenner. Yeah, a Juma and Timon Fanche, Papa Eagle for telephone number Twitch. Be a now be here. Well, okay, we'll be also forever. Baby, I'm at you, Cranam, baby, to I'll be free to offer a man what try and Jimmy Fro. Baby, networking 0244 87 46 97 0244 87 46 97. Papa Eagle, we bring Yamidi and Casanso Adomino, Bompire, Mukia de Bia, Menico Bompire, Botanical Gardens, Yame, Edini Yajuma, Papa. A woman, for telephone number 2, Nine Solenco. My telephone number. My telephone number is 0555 40 45 28. 0555 40 4528. Me kwe mama nchia me amesofo crisis life. Ai sofo jima. Ichane pa ewo lobito. Ai ondo oshe onchanko ondo okakasha bubuchi life wana be kwaso. Mam se wa fa telephone number 2 ohima se wa boy. Yes ke bo 0245 83 5385 0245 83 5385. Omo the stories in eba no munya botre mayen. Why? Say na no bi frɛ o. Ti omo munya botre. Na nyame ya doma e o sini mrimu no. Oye ne me nyina fefefe ebe Chiame papa SK Bonsu. Nana Mpomponsu hene ene ke fam oni ne yere Dr. Ifa. Ebusia bre no enya ye bre Nana Yaw Asari Murphy chief producer onmonyamfo Collins Amupuku na executive producer no ankasa afieje wakode enene obetena menchen fa calls ni nyina maame ya Grace maame wata na fe DJ school fees so na MCR ho obo adwuma no makeup no so akosia somo Elizabeth ni kuku ajando na omo ye me ngonwona hinse ya wom de me betina emfnamemu no omo so ka hu bi na sabre de ye sorry sui nana kwabra kese PTA chairman ono oba betrase na ode enwure no sia kase ebo Sompa kase ya kase na no na ebo hira na ohire eba betrase na ne etrumu no kuku na wom de kase ebo abani paku fie nti omo bebo adwuma na o makagum